Abrantie ne frɛ no Kwaku Anan no. Saa abrantie no metimi asoa ngosra wo me so asoa Bible am di preach se me na me hwɛ no. Every week obam fie ba jiska. Unim se expose no kra no wo ye no. Na nkrofo free se ye me na o she. Na me hyehyɛ akiri. Esosofo nyame ngosra wo me so me soe nyame a onye me tweme maame yefunu se sa expose no minim ho hwe. Eye den Kwaku Anan me no ni problem. Ebrebi me are very busy. James of friend me twice about 2 weeks. Where nyame. Ena o kachire odifo uchi. Say ofre me a me mfa. Na onhu boni ode aye me. Uchi kachire nam si no ma me mfre Kwaku Anan. Na me ne nkasa. Na me manhu se nya bo apayo. Me frɛ Kwaku Anan more than 2 to 3 weeks one family call. Every week, with my friend there 4-5 times one family call. The boy say, Kwaku Anan, I send them a voice message. I know the provoke me. I'm say, oh sir, to send them this way sending me. But Nina is also for Kwaku Anan, obi no one more than asema ba me so a wafane ho adi. Me nyame o. Bo bia wo de na sema ba me so bia nipa nya problem. Kwaku Anan obenya problem. Enye se me kese no. But ye United Ghana ha. Asema me ke me suwe nyame oboso ni asase. Osofo, esue me life. Se Kwaku Anan se oba bia ba no ho so osu bempa me ne nyem. Ana se me sofo me ne nyem. Onfo ba ne metra ni TV ni so. Me there no. Onfo ba ne metra ni TV ni so. E ma oba ne nka mu obi a wi ase nyina ante. Abusia empenifo se inso ta pontreni a woje wo sabre the Reverend Isaac Owusu Bempah wababonten abaje wo ofisa se eye atana che wabre se wo be kaya ba busumeni owura Kwaku Anan ya wodi ne dwuma e wo class media eye CTV ho e na wo ye dwumadi e fen se the front line na dwumadi ne ye se wo de paw asofo ene wo mu a egu amafo fa so de paw wo mu hontuma na busia ba busumeni e kam ye se Kwaku Anan betena front line e na Reverend Owusu Bempah e na ehuna mane na waso e de esi ne so a wo say Reverend Isaac Owusu Bempah wonye nyame nipa kan oye fake man of God ya enema bi ni suma sidwa bi a wodi ni nyina e ya de a woda na di e wo the front line abusia wa ya to aso a ekoba bosumi ba ko ni etreni na se me no e ka say Reverend Isaac Owusu Bempah aba bonten ademu aye abre Kwaku Anan a wo tre se Kwaku Anan na enne waso de esi ni so a wodi natem e ka no ho nsem enne adechie ni adesane ni nyina no wo tre se wo no Reverend Isaac Owusu Bempah sebi wayi ne kotokom sika e de ahwe Kwaku Anan pai ampo ne dan kakra ye ne kansenke we hia ono Reverend Isaac Owusu Bempah abusuyanko woda abonten Reverend Isaac Owusu Bempah waka nsem yi pai bekwa kotie ne aba ne ye kono eye too much gh message of me subscribe button so ya no waka ise wo de ba wo ne beka ho sa no upload ni to mpa wo ne first person ya won sa ebedika abusuyan ne yenkotie Isaac Owusu Bempah doctor ne mu aye ne maiba ebedi atrenko read Don Bailey. Now the great Apostle Dr. Isaac Owusu Bempah Adofo and will be you support the Great Commission and the divine mandate of God's servant, the great Apostle Dr. Isaac Owusu Bempah. And then you may Yamiadum or the Papa Bekayensa the Great Show so. And this is the first time Papa ever Great Show so. Papa Mwajo. Mejo so mi hwe bibi o Bible mu a na mi hu ni se akoma papa Joshua edidi Moses echi no sa akoma ni bi e na modidi machi edikan sofo Kwame Amo ye Reverend Kwame Amo resident pastor osofo odifo Probia ono neda adabraka asafana no ena osofo odifo Esiama Junior enti odifo Kwame Amo odifo Nana Krobia odifo Esiama Junior de mo ye no mo ye dwumapa that's it na ebire bi atwamu na nkrofo bi ntemase na so sesei nkrofo bi na o mo ntemase no
etimi frɛ me busa me sɛ na da bɛn na Grace Show fo eba omu kra no omu frɛ me busa me sɛ na da ene wo ma anya ana we kyerɛ sɛ mo defend no korɛ ana nkrofo bi ntiase ama sɛ so ma ba betiase na me sɔfo pani bi eton sa frɛ me na me kɔ ne nkyɛn ana ɔka kyerɛ me sɛ me ma no ho te sɛn ɛna me sɛ omu ho yɛ ɛna ɔsɛ ka kyerɛ omu sɛ di omu yɛ no mu nyae omu ntɔnkɔ so no omu asma me kan me so me bible am di preach so am enti ho me so sɔfo pani mi boni di wodam be yi obi anwa na wo mu tie nyina be omu nwa efiri bunum na me kan sɛ mu kyerɛ ɔka kyerɛ me sɛ me ma mo nya ne amo yɛ no na de mo yɛ na ɛyɛ pa na me hu dwiri me sɛ opani saa ɔka saa na ma me hu no sɛ mu defend no korɛ hwɛ me matiafo atie ɛnyɛ sɛ mu ade o ana mu ni dwuma bi di barosofo yi aya mo nkenkan Matthew chapter 23 na yɛhwɛ ade bi wɔ me ma me kasa nwa kora yagye nkwa Yesu Kristo ɔno no aka so bi bɔ wasom ni fa dan bonkum ma no obi ka so no bɛkɔ 1 mile oni no nko 2 miles men si obi sɛ ɔyɛ kwasea as we read Matthew chapter 23 Pharisees and scribes ni Sadducees omu kan Yesu ho nsɛm saa twa na da pa dia trɔto no so ma emme no na do tisi Matthew chapter 23 my God abufo no de kasae to me Pharisees and scribes sisi omu nkwasea eka sɛ mu yɛ nifrafo akwankyerɛfo di o matama kyerɛ sɛ omu ti sɛ funu a omu da adaka mu adia muka editia obi mu yɛ de kyɛn saa Yesu di o matempa Yesu pa we nyame ba wo se kwasea na kyerɛ sɛ papa na ne bu afu dade na kyerɛ sɛ amen no kan kan sɛ Herod Christ sakanaman nyɛ sɛ bia mefo atemdidie so barosofo nyame ni nipa anim ni ministry ɛyɛ bibia obrɛ ansa na nyame apagyaw aduru mpempenso bi a waduru wan hwɛ yie obi dida kopɛ ɛbɛsɛe adwuma papa wayɛ ama Awurade for so many years ɔdida kopɛ bɛsɛe no ɛno nti na sɔfo pani bi kan bibi ɔsɔfo yɛ dipo ɛna ɔno akyi mete sɛ sɔfo istud anaba so kan bi ɛnam sɛ ɔsɔfo Suleiman prophet ɔno so kan bi apostle obi blackmail wa try to whitemail yourself ɔsɔfo adwuma yɛ ayɛ yɛ ho ɛyɛ nyame adwuma na ye nipa ena nyame afa ye ne ye nya honhom enti ye wo feelings ana say ye wo menka ne se atenka enti senkoda 42 atwetwe odifo Elisha dinatem huru no twane mpoa odifo a obenya meti say Elisha entumi anya abotre edi ebufuo frɛ sisire ma sisire be wi nkwada 42 nkwada enya mpanifo nkwada na kyerɛ papa no that day no omu hye na ebufuo pa woyɛ ni penti ɛna no Moses bufui ɛma ɔde ebufuo kasae ɛma asase pae mani pa kɔ hyehyɛ ho ɛna no Elijah sɛ ɔhena soma mo sɛ momra mɛkyime me ko twa meti me ye nyame difo de ogya firi so mra e me hye no bible so ogya firi so be hye asojafo 50 another 50 call osan freja 50 a mo toso miensa hunu nyansa bre o mo ho ase ende ye wan freja sans o man hye na bufuo hwe wonim men hye nyame difo abufuo
men hye nyame akọ abufuo wo hye na abufuo a ni nyame su hwe ne ho ma ni nipa su take over ni person no reactive ya na nyame su na foa so Aminti osofo mummy hwe bibi when one kan ya ka no osofo mo nkyere me senpa ni osofo so ye din o obi kan yen ema ebroso na osi ebekirem ye kokirem ankrofo sa adenti no usu bempa ema no omummu ade eso nipa no edi matem ne de obi anka ho ase eno amekɔhwɛ ade bi amemba bi di kire me menka no odi matem keke te sɛ ene de so odi matem a obompa ya mame ene odi matem on na esie so obompa ya mame o oyi me ahuru o hye me abufuo ene ode ma waresem ai danen paibo na di twa me pa na odi di matem eso mo koso sisi yankofo beka se oyo oba no ene tina mu di oba atem to oba na hunu nyansa so be provoke nyame nipa e di atro e di natem oso ya be ma koso sisi beka se oba ena omuma osofo me ka asem we nam de masemasi abrante ne efre no kwakuwa nan no unza me ka na asem wasore dem hada me last Sunday last week Sunday me de ye asere me ka na asem da sa abrante no osofo mutie me sa abrante no me na me hwe no metimi asoa ngosra wo me so asoa Bible a me di preach se me na me hwe no every week obam fie bagiska me hwe se de me hwe me nua e bi kura age group obechan me ana me ne be pe onso wanyini asoso me hwe na ohia moa ti no se me boa no to extend say ne rent mpo no timi ba me nchen bagiska kutua no rent me nya ne boni o hot FM die ntini ye call ho on said the entire call then your onka but the call you see and end your work abrante na minim ne da e na okofa Dominic bi betena ne radio so na Dominic ni twa ntoto me so say woni me kopo ase na occult group no me na me ye boss this minim ba bia occult no minim ba bia occult dan krasi abrante kan aka say said the ono kan me se me bo a me pa me mra no improve ma Ghana ni wiase nyina ante enam si no ye beko eda wo hye ye nsi amra Thursday pani atisa me call ye boy no wa ma na wo kwakwa na wo ye host fra boy na kwakwa na atene ne ho e provoke me sofo sana mo wo ho sofo se wo de course edenti no emma me bufu osofo kai bremu bi ma me wa ha yakodru ye no in fact fiti asie ho ena na obisa se owen enti usuma maye kobisa ne producers ne se Dominic no owen owo ha wa bade ena o se ai enti papa numpo na yema we si free ka mu a ofro top no ena o de ko studio enti ko studio na kwa night wa oye wa hye ne program ase ena o mama ya konwa nti omoma ya konwa obisa o kwanso no na obisa se abrante no a ose ono me kopo ase ose ono me yo court no mo se owa ha owen pese me hu no nti ono sha se obisa other questions and you kept on insisting say enye nu nti na me ba ha abrante na ose ono me kopo ase ono me ye court no enu nti se mo ka se en papa me ka se o ka se mo ka se enne oso obeba nti memra nti maba owen nti wono na adwomwoni e wo no kwekwa na ntrim ne sa diabolic mindset ne plan na no woni nti o pese o create news because on no the journalism na ho ye na o thrive on controversial issues asemba na ye he na ma ne dia peja sa no ye na ade nti one there was no Dominic but no person o use opportunity no na o the create news
papa na ma obufu ye in fact papa nya nkwa na obufu ye wo ina meka sofo bet ne matata mu ina ne sofo krobia na obi ebu afu say enti video na wo bo ne so o edit ya e no de the real one ne banka papa na e voice wo mo meka obeti ya ne se bi say ana nipo no wen nipo no nu ntia ba no wo he mentwa no se ya ne na so bempa ne ko ye abo papa ko bi mpa chan na na abro nya ka ho ase no aka ho ana ekire no bae ekire no wa mo nya ba ho bi na se Mr. ne so bempa pe uni se Mr. ne so bempa bufu ne bufu papa no to nchen wa na frɛ adwuma no wura no thank you abo papa na frɛ thank you masofu na kwesi kwa mbozo omolato bi ohono no oko because question na obusa wono aso obusa wa asema ehia eno no ka se memi otumi a mema ni ntwa enam se aha yes uru se ono atani se menam se me na twa hwefo dabi na osofo we nyina na nchen die si ho no eme de pass na nyame nko anam koe ni akase bi a osofo su bempe ni abotre menne mu nyina na kɔ ho ɛna mu hu de kɔ so wɔ ho a obi ahu fine osofo ni nyina akyi ebra ofiri hot fm ɛna oba Oman fm na sɛdeɛ me ne honorable Ken ɛyɛ fine nti ɛne silver lady mo ɛyɛ fine nti time a oba Oman fm no ɛma yɛkɔ hɔnom na tu ɛma yɛkɔ hɔnom a ɔnana ohostu program no enti no ɛma yɛne ne benya ayɔnkofa ɛno na ma o start so ɔba me fi ɛno na ma ɔbɛpa me kyɛw sɛ deɛ si hot fm no minya mfa nkyɛ no nam so ominua akyɛ magyai amanaka bibia akora ni mu mimpo menkai deɛ kɔ so hɔ nam sɛ da ka sa akyerɛ no osofo enu echi na no otaba me fie pa unum se expose no kra no oye no na nkrofo firi se ye me na o she enam hihye akiri esosofo nyame nwosre wo me soe nyame a onye me tweme maame yefunu se sa expose no minim ho hwe ono ampo akada ama I think some man asempo akada fine osofo eye den kwekwa na minu ni problem na ebrebi me are very busy James of frame me twice so about 2 weeks we nyame ena o kachire odifo uchi say oframe a me mfa na onhu boni ode aye me na sofu che kagents o papa mimpo me frɛ na minyane na ayese dabre wo ye waiting o ka che sofu che se efi na ekuri on pese obetime nka kura bi uche kache na msi no ma me frɛ kwaku anan na menene nkasa na me manhu sa nya bo apayo because ye nyina no nyamedwuma nti no yetimi eso akonchinim bi okra na ye ya konchina fun kura mpo ne yempese beben na me frɛ kwaku anan more than 2 to 3 weeks one family call every week between friend be 4-5 times one family call therefore me friend na duru ba bi a onfa na some frɛ so fu uchi na uchi ka kyerɛ me sɛ papa wo se wo frɛ na wo hu ba onfa na so sa ene mi frɛ bi na mo mi gya na frɛ asɛm ni nyina ni so for me ni ntokwa bia ni ba bi asɛm ni nyina na maka ndem ha no enti mi ka kyerɛ uchi sɛ odifo uchi o se de kwakwa na de ye wo no de bi ayeme sa na bre bi kwakwa nan ka kire me se ofre wa wo mfa enti wo mfre obi ama so fu uche wo kai a me ba ho ma me frɛ na ama wo bai na ye kasai na bibia eye kama na fe osan no ye fine na ntse kwakwa nan de ofre obi na wanyana na ne buofu na woni nipa kro no die ntia wunya no so watu kwan so ni akra so ye waiting
so to kwa abruchiri how can you know osofo afei de me hu ya ne say social media no so kwa nan eko Mr. Fifi Pratt show so o kasa wo so ne kasa ya na o kasa ni nyina na as indirectly no or attack me oh the thing is clear am o kasa osofo no a oba Hot FM oba yes ansem wo keka ansem oba yes ansem fo ho no na Fifi Pratt say no enye ho ene ye ko o kache Fifi Pratt wadamfo no ninti umpese mebo ni di na Fifi Pratt say mesro nye no ntina mefro ho no start usu obi afrew min kate ne short na menyai usu obi afrew na nipa no afrew no o se agya bempa unu na kana sem bie mu a ye beba oso o se uni bempa form yensa ye Mr. Eneso su bempa osofo kodwo bempa ena osofo Isaac osu bempa na wonim bempa kura o ma sa nipa ne frew nti ube koso ye investigation na hu a all of a sudden no attend the aba me so ai na mo ba Hot FM na mo boro na mo bubu laptop na ai na fe what turn asingle me out na odi matem so video mu nyina mo he odi matem eni pa o se bempafo miensa na oni mo sofo wo mu eyemienu na denti na wasingle me nkwa na odi matem na so ko Fifi Pratt no anko ko di matem na o enya na fe watie asime so na che se why na dwene so pese wa attack me no di matem osofo na enukreni minim se musu hu ye no anya mo de na anya mo fe enti mo soso mo kire madwene na mo soso mo ka madwene di kire no me frɛ Fifi Pratt na mo ka che Fifi Pratt se Fifi ka kire ya damfo no se de oye no mani nye ho one ne nkasa no nyai sa de no de mu ya ne se kwa nan asende me voice message osofo se me di bi sande sande mu enu ne provoke me am say oh sa to send this me sande ni bi but ni nyina ne se osofo kwa nan me ka asem wi na fe majai na mama moye mo program obie no on mode na asema ba me so a wafa ne ho adi menye nyame o bo bia wode na asema ba me so bia nipa nya problem kwa na obenya problem enye se me kese no but ye nyina te gan ha osofo ma men ka asem wi 2024 election kwa na se ono ne breme info analytics obreme information na mde shen koma asore dem ha asem na mu se kwakua nan we demon we are more than demon be yetini mu hwe asofo no yekohyiae o mapani John Dramani Mahama 1st October na asofo kra birthday ahona nyame na me so prophesy e say o mapani Mahama na kuma papa nti nyame asa de o man Ghana hye ne nsa November am say 29th as a 30th ana wo kwakua na wo frɛ me kwakua na frɛ me no se ei akwasi ono frɛ me akwasi unkom hye ya nyame na mo so hye wo clergy who ya so for mu ko hye ya nyame na mo so hye fa o mapani John Dramani Mahama hu madam fubi woye post ni afa no dan Musa Dankwa se Dankwa Musa wa confirm unkom hye yo through the polls na this week me be fia me de baba be kiro and I'm so sa na Musa sa hwan afa ni Musa Dankwa no so wa yo ne na damfo na one na ebe program so na e program kra wo no TV no so da enti oba wo de beba asema make me suwe nyame oboso ni asase osofo esua me life
ono kra ne kan musa dankwa na asem kra ma me kra me ti ne din first enti osofo week na obafie na ode sa ade ne baaye ade bi eno kra nam se oni fu so se na people I don't know me kra de chem kra man ti ase de no kan kra me man ti de no person chem na ase to be frank with you Satan na me na me so asenkom na wie by 2 months asese na 1.5 months asa na okwaku nan o frɛ me kra be ka musa dankwa ase osofo Satan na me na me so asenkom na wie 1st October also frɛ me 29th November 30th November na o frɛ me so unim omo start attack me after yekoshia o man pani mama na nyame na me so prophesy no 1st October no e no omo start attack me enti na me kwa makeka na odem na me kwa sanna 29th November 30th November bra no kwa na e ba be frɛ me ti me ka kwa se kwa na ye di nkoma kwa ka se at times ye asora na ohwe na nsema me ka ne de on de onim say it will happen na wonim ade ebo me sa no record me dia eni akwa no I believe say sa recording no ontimi fama abontin da because wonim e be to na recording mission bottom dia me catch any say kwagu me sa post nyama we me nyimni me I don't believe it all because me wo baby e baby elections 2016 ode sa post nse mi bi ba me chama me catch any say osofo tieri nyame aka kire ho no na you ani free sa post we say so because ante sa wo do ho to sa post wan you be shan control even 2024 impo obusa sofo matata wo be ka kire me pese me bo sofo kro ni oba me fie be sra me because so opemas mo ye prophet o prophesy ma MPP ento oba ye no o ka kire me papa ono kra do ka Ben Hefson so oni Ben Hefson mo ayi post bi niema bi na ekire se MPP ebewini na figure no ne ho ahwa ni nyina no o ma ye hu bibi awie enti etiefo also fi kan say na mka kire so difo eniema say no yamfa nhye nkom enti mesrew so so wad ma me na o person fan so spiritual father mesrew memfa san niema wei emfa nhye omusa nu ntu de kwahye nkom akwa keka no akire Ghana fo nyina say because of sadi wenti MPP na be win election na busa say nyame ne no wakasa ana wei Ben Hefson ade na waya mamo no e na ode hyenkom osofo I don't trust those things enti eneme kasa e wakasa fidie iso ama Ghana fo nyina ate say kwaku anan ontumi mamme owusu bempa information say me fanko hyenkom 2016 kwaku anan na brem information Sami fanko hyenkom say na Kufa de be win election no win ya na machima so dey abran Kofu bi provoke me 08 me ka say me hu say Awurade yapie mani asodem ya na munyina mote ya say no resident pastor na wo ha me ka say me hu say na Kufa ado one ya papa tamels etumrika na Kufa ado edikan ba wonra edan bi mu akonya bi si hon mo kwa kotem no bi distracting attention na owura tamels free na chi ono kokotena akonya no so na edan no mu katoi inti abare ya beto more than once mon ka san kom hye enya ne copy time pa atamels win election openi 2012 muni anam ka say MPP be win ba mo ma power joga copy court Mr. Sane kra ba my office be buza am say papa na adentina political party be win election na so ntimi ma power na am say di nyame ma me hu ye na saa na tie na saa so na be na ebe court issue sisa 2020 ye nyina ne ani aso dem a enam kan say ti sedie obi aye exams na otimi yi 53 up to 54 na this time wakwa ye exams na watia ba form na me hu 51 point na MPP for mo teba form mama ntema form ba mo mfron koso na de joke say mama ntema form mo mfron koso me bo figure nyame ye madom ma me hu ne 51 point bb samo kai eno kwaku anan eno di information free dankwa musa hobre me
osofo apa nyame na me so ahya abato nkombie no na nyame na me so nkan emfedi so da America fo abato a e ba beje safo afri Trump so mamu si abeje safo afri Trump nsem e kwagura na ne ka je papa me tuo sofo pani bi ti me frɛ me kɔ ne nkyɛn ozodivo papa no ogina ne dan na hu fa no na awurade abie mani me say mahu sɛ wɔkɔ akɔstan ne si nto aba ma no na ɔno a ne bewi ni ozodivo eni manen transi no ɔno afrɛ papa ne transi odivo ka kyɛ no ma ka kyɛ me sɛ opani wokɔ akɔstande si nto aba ma awurade se me nka kyɛ sɛ wa na bewi ni election no nti di obeye bia wa ho nyama nyina na betɔ kora tɔn ne fan campaign bi ko bewi ni ampa DR Congo president ampa omukɔ ehwi na wawi ni ebiem sɔfo pani afem mame mo ni Archbishop ofrɛ me ko na ozodivo papa ye otiwe den na ho fa no me say okɔ akɔstande for election wo be lose no say ene ka kyerɛ na Archbishop ama papa na ba be trans me tranche na so pani ukɔ stand for election be radis me kan kyerɛ so be lose enti men ko seska papa no hebanim ka kyerɛ me say de me kan onyini because ba bi obekɔ bia wakɔ great men of God obia so be wi ni and am say me ka kyerɛ so be lose market ampa okɔ ekolusu yi me ka kyerɛ sɛ Ramaphosa ne be wi ni sa election wo be lose ampa Ramaphosa ne wi ni South Africa Archbishop me witness papa Archbishop Nicholas Duncan Williams me witness ɛhɔ Musa Dankwa na de sa ade ne bre Virgin Island crowd ubusa sofna na kwasi a omu de pipa no a omu enim de da so no ene bae ena me ka kyerɛ nana ena ye tepo de obewi ni no ena ye frɛ ya Prophet Vincent ena me tepo se we ne bewi ni ampa omu de koi na de me tepo no ɔno aso na wi ni election enti atiefo me ba se me ba be clear niama ana kwakwa na so oye expose na yen me ma sofo no ene ma so de dem ha no ma anynyem ena me ma kata so ena ba benim ma kata so me twa ma akro no me ba cho mo mama e ma asorefo ni bi ba ha de papa ta ma ye tenke don be banana ye face challenges ka krent nti am yantumi a chat seokrantem eti me ka kire tiefo se oba bie ni hanoma wakɔ kwakua nan ho oboa se kwakua nan se oba bi aba no ho so osu bempa meme ne nyem ana se me sofu bi ne nyem onfo oba ne metra ni TV ni so me de no onfo oba ne metra ni TV ni so e ma oba ne nka mu obi ya wiase nyina ante na yem believe no enti kwakua nan no o big problem na me de masem ebesi wa ha ensabusia wei any emwaya ya Reverend Isaac Owusu Bempah edi amakwakwa na kwakwa na kyerɛ sɛ expose ye fa Reverend Owusu Bempah ho no we ne waye ne nyina no ɛyɛ ho tete ho a wɔde ba na 2026 ɛna expose na nkasa no obeba beyi ne di ntabusua ye wa atwe yim na so message sɛ ne yakokoti obegya wo comment ɛwɔ comment section ho ɛde am na 2026 ne de nyame ya yadoma ne aka kra bi ne yabodi awum expose no wɔde ba bonte a ye besa ba ne ye de ba besom all the social media handles no too much gh o subscribe like it na wa share na popon so eni bia share that gold enemy.